was a him Makwabra of TV so. You go to a fashion reno, you go swim, fee Mampomo home, a single Odwira or a propon, Adontenhene wiene de bonse a wiene de latte, and so one a wie. You go so Sabri, Yadu a breed, na you were breeder, na Erika, Otoobour, Djan, Kwasi no ye Adontenhene, ewo Akuapem. Na so he kesi obenye nanim kwanga enda form. Ti se na ye onana na ngase a na ye eburu Odwira na wotwe a ye resimu ya am se kwasida na wo fiase. Ehun komotwetwe na ye de rebrem. Midin de nana aye. Bitwa mo kakra bia bara me ba ye ne ohene kesi be fi komotwetwe nas. Nwa kwa ba se manyabre amaye na bibia mo be hu se yaba life no na machi mo afiri no de ato ha se na medi kankan no ne ohwe me nchen a na kire se me hu kire nyina ye ohene kase a ye nsa ka no na ye wona na ase ne ono na ne oba be kire ye abakwase ma ewo eburi Odwira ho ne ye wo se ye hu nyina ne yaba no e ma no ohene nwa kwa ba ya eja ya ma o official panso afin kometu yo na yen komotwetwe de miami bonus question na me pese ni bisa ansa na e be fiase din Otoobour no me pese nka ne de o de beto mframa mu na wa kire asiye amaye yo okay edin na nkasa no sena me de nana Djan Kwasi otutu abiem sena obia eka ohene kasi bia ode nana no yo na Otoobour no ya bodin yo na fre wo kasa no wo kan metate no Adontenhene keke Aburihene ansana Adontenhene na ba say Abotechi Accord 1733 no what chairman no wo makrobia ene ne yeso di so it is away Adontenhene we ni fa we benkum we jase we hefa wan fa makeke eso di krobi so ansana wanya title Adontenhene no anan di fa na ka ho nti wo Akuapem a adukrom hene no yo ni fa hene wo ba benkum a latte so ho latte hene no ye benkum na wo ba Adontenhene a Aburihene no ya Adontenhene wo ko jase a amonokrom hene no ye jase hene na fre wo ba krunti hene wo ba krunti mu a esan so no hene na tikro num ene nto ye krunti ono ye ade krunti hene sana etenin na to sene wo bi sa me no Otoobour no me wo si me hene 1988 29th February and wo si me hene na 1989 na Adonteman anase brima feku a ewo Kumase na wo di won afache 110 years anniversary dewo won fidu nti oto won safrem na meko Kumase na yeko Kumase no wotimi hihye mama ni otumfo opokuware ekuhyiai nti se wo hwe mfoni a ewo he ya men otumfo na te won nti se obi ne ba na wo hwe wachi wo ba bia oten so ya father and son men am gina ne nchen ewo ho no otumfo na yeko na ahemfi na yekochia no nkomodi mu no ene se na ne kasa ne ade ne se na obi sa me chechire mu no no so yo obi di hina che yo se o kasa Otoobour obi se obi bia Otoobour nti santima mu no ye Otoobour otonebo na Akuapem mu ne ye ka na Akuapem na yaye no Otoobour to se ofo obo na oto David entesa nti eye otumfo hankasa opokuare no odi se din no ma nti mempan no fu a waka ho aye kwen ye ba na ye bedui na
o fi ase frɛ edin no na wontimi nka no oto no bon na waka no Otoobour na akoye Otoobour te se me de obon kwa na meto na timi so me da se wotuma bi sama ya kyerɛkyerɛ mu enti sina se wona wodi kan a title Otoobour no da wo so mpacho yo obi foforo ntimi yusu yo say wode ama me egware de na opɛ say obeye use no betimi me fan so otumfo say nipa ba ko na yedema no se wa hu sa ofurate na no poku ware ya na Akuapem de ma no nti wo hwɛ asante titles ne ade a wo kura na fi ye nana mpan no futumantwi ko brahman film bari nyina no obi enkura title otumfo yo even sa Djan prempe kura no nkura otumfo otumfo poku ware ana sese otumfo o se tutu na Aburihene ode no ho kwa fa kutu yo no de otumfo no man nti ode ama no na ka egwa no so bi apese obekoso no wa fra te se na yenwura o se ade yo sese ode aka bidin ho no o se ade yo no yempanyufo abesenko no na nanom na ekono Kwasi akufunum ne won akekan na obi a ne o se ade yo na na do dankwa na ukura say title o se ade yo no nti yenwura yin so bai wafa ade aka no na ke se egwa no title nti se yenso obi ba na opese obekura Otoobour na betuma kura era sinana afi yamra yen nkomo twetwe so yo na Odwira kama yese kru almost kru makoma ko bi pe na Akuapem ha Odwira no wundi Odwira na nkasa kra ye den na ahweti be bia wo Akuapem yo Akuapem mu de timi twa Odwira yo esan se yewura Akuapem etwa Odwira no eno ya na yenso ye nyina ye di achi ya yenso ye den yetwa na nka titini modu ukotiti mu ande a na nka ye santeman yo afahye santeman afahye am james akantaman su wo aya na ye mpese ye kansam ni bi na bi de kurum efuse ni nsam ni bi wo ha atwam ekọ namre ye ekọ ye nganim si won akantaman su wo no yo Akuapem edi nkunim anema wonya wom obo man pomponsu takrachew numne ade ene na siso Adontenhene de odi twedwira yo se ne mena nyina be fie Akuapem eno ntinema Akuapem nkatete no na edumfu ankasa ye Akuapem adumfu wa prade so wona na wo hwe se yumadino so ntina na wo be twedwira wona eba na be yo Odwira nye na sese ya dandan enema no nkasa ene ama ne na nkasa ase ne ma na Japade nyina be fie kropon sese ntiama nanso ye hwese ye be hihye na man ne be ya adwuma to so santimamo sese no otaidi akosidai wo twan o sa akosidai kase wo nya kwan bia wo be twedwira nka wo bepe na se we ni nyina be fi Akuapem yo Akuapem eka ne niama kyerɛ sɛ otumi twedwira ho na ne titiri no wa sɛ yenkra ye wo ho a afidua wo semi di birthday so wa hu ye wo Africa ada obi wo ho a wo so me yare afibi etwam sa afi me ho atom nti me dwira me ho so what ya say nti Odwira no anka say ye biribi a sebe ohene no bu ana afibi aba ukrom ebu a wankasa wo ho ebu a wabusuafo ho ebu a nema bi wo ho yesa mutimi hia wo na wo manfo na mototo wa ho nti empahene ne kan nana ye wo no won ayi se da no ese wo se sai dai bia no ye wo ye de behia na Akuapem so wonum se nanka yen mpahene no titiru akuafo no wakokwai
na okoye koko wahu nti wo wakwantum nti afidua ti so bia eba fie ene ye ka ofie no nti se mmere no wo beba no sebe so waye biribia emfata uhia se wudwira ana se fi bi wo ho na wo se abusuani nyina besia yo se efi bi wo baabi se bi wo baabi ye dwira ye ho ni ye nyina ye ho atew ana se ye reka ye mfi nsem na nea enyen ye yefum na ne ye no yafa nti odwira ne ye mmera sebe mpanyini hia ye abusuan bia ma abusuan wo wakwantum kura wo bafie no won mpanyini besia na wo susu no wo bopow na fro hene so kire won ne awaye wo ho so hene asafi ni mu na afra afi edi nanim wo ho nti odwira no ehu hienye eye mmera etise Akuapem ni babiara yo utumi ko okrom na wohwe ne awo hene ne mpahine wo ho no won aye ne abang so aye amomo ene ne afre esese ekoso memfa nse mputu dwuma bia esi ene ne awode ato won anim sa yen hwe aburi ankasa aburi Odwira a edusu yo eno na sisi yereton yo ba den breben na matete kura se aburi Odwira de nanso efi baabi na eba yo honso ho asem te den wo se nsachi yo ona wo ye bibia na atiden na ye aburi Odwira na esen fi baabi na eba yo se aburi no ye nkuro kese na ahini mudin wohwa wo hu ne capital no ne nsachi nsachi mom na ye capital nsachi kama Aburihene ewo ho no wo nsachi na ofi nsachi na obaha na obeya amane na okọ nsachi nti wo fi Odwira twa ase no na wo ntwa wa aburi na wo twa wo nsachi kosi se mpanyinfo a ewo aburi ani Adontenhene mu so na Odwira na mmere bia modern nkofo konsachi na yo wo kotwa no mo fa mmere kru kasi mu na yenso yenhwe ho na Odwira fi ase nti na mmere bia okofo Odwira erufi nsachi no o aya mmere pie mitiofie na mepe mudwumadi no yie aka mana mantuno kakra efse abakosen bi wo ha wote wa ha na wakwa hanzo na watie na wawo se na muri mudwuma no watie ha nti na wahwe afro obetima ye research nso wahu etima hu ni oyi ka no ene ni oyi ka no de won ete what is it nti sa ena na ete na se basre mpanyinfo nyina ba Akuapem mu no se aburi no obisi ansa na wokọ Akuapem se mmere na obisi Aburihene wo ba ha na Aburihene won nsachi na wokwai na wokohu no no odi amane ye adwuma se ni wura wo Akuapem ontimi nye won tena Akuapem hwere odi no won kọ ni wura ho na ni wura ni gye ne toma aso na ono so betuma ma wo baabi atena se mmere na nado dankwa di first de breso nti wokwai wodu ho na ohun se ye osompa no na ye wura gyeyi se wo ho nti abrofo nso de baabi a wo faforo no ho na wo fesan nti wo hu sa no nti wo hu se basre nhihye bia e wo Akuapem no bi wa aburi wo si basre Akuapem no wo bi si aburi wan wo Akuapem ha nyina ye nsache bi wo ho basre president sorry nsache Oteto me na mwadwuma ye nti dakoro boko ye beko ho enso abakosem neto se anano kwa ye obodan ne ko sachi krum ansa na ne ekeka ho nsam munum ne Akuapem obia e kasa ma abakosem no ankasa ho awunsi ye ka basere ntem sisi a ne mo ejo aburi kra wo start here street to Akuapem and abasere mission fi osu wo ko aboko bi ene wotukọ Akuapem so nam so fa hansa no pay garden no won fe no enka ho njo no na me se metete kura se wo ba gardens ha kakra ai wo betra ha ene na nam se na ma abrofo bayin wo hu se won krofo ha ntie ma abrofo so betra gorgeous bed so sa gorgeous bed aha no betra ya
na okoye adwuma won kran wahu osu castle opon a na wa ba ha abrofo no fi Cape Coast no aha na ntontom ni ha na weather no se na etu Akuapem ha ninti no ma abrofo no nyina eguan e betena ha the first clinic e wo mani ma obuei e wo gardens ha na obuei wo ho da bisi oh you that no wo ho broadcast uri ura gardens no ma me entrance no all right wo hu say dan na so no broadcast ni kura guani so because no obroni no ha na wo pre at the governor yo enti ha broadcast police station bribia ha and starting ha na starting enti ni Akuapem nkoma be ye no obeti aso un say abrofo ne tra ha no obroni bia de baby ote no so e garden wo sisi ho fefe nti gorgeous bed no to ho basre fo no wo ho no ha sisi ho fefe nti gorgeous bed no so bai no wo hu say so what as straight one crop na wa ha nti hotel no wo betra so Akuapem nkoma ba no so sade e wo ha yen say nti obaye ne botanical gardens no de power e ka ho ni nyina odwedwia nwia aha botanical gardens na nyesa kwa kojo wani keke aha different species uba nwia different ekura din akase yes ene wa ha nti aha garden no ai obi ase okwa kojo wani wa garden no bi kwan a wo fa so ya wo de ye garden no ye nti asesa ye bedu ye wo bri Odwira na so nti sa na Odwira no eye no na nka Odwira no kra no wo twa won sache yo na ebrufu mpanyinfo so won family ebudi yo nti ema otambia no enye mfini nyina ebu a wotumi ye no be mfi abien mfi be ye abiesa ni nyina ginan so hene no bibi wo ho mpanyinfo no ahoto wo ho owu ni ade enoso ewo mensinim osafi ye betwa Odwira kese kase obetwa Odwira kese na je so obesoa nananom nti na bibi kura mutumi de ba form o se sa afidi a ye be ye afidi ye be ye nsoa ahemfo nti wo de oto ye o se mmiri bi eguan ho no wo ma eguan aduan nti oto na wo bebo no na wo de be ba brada abeka ma no nti brada se fi anopa mini dia akosi se wo de oto no be ba be 8 pm ana 9 pm abeka ma no anse na matuma didi afidi a no so yeah 36 years ni ti anopa ko fun anwumre asa Christopher timi bo watch him come this basa na ma fa na sa some so me kai urade me so me tim come na me da teacher no so then na ema 1990 you say that man wo de oto ntimi mi to say me ni ba yere ye butu adai no pe on tete no mpanyinfo ye ne say ba yere foforo ba ba yere foforo itimi fa ni paase yes a pegu so di ba yere foforo who say to sa na mre na hospital ayarsane ade eni ho no ye ne nanom no eno no wo hui nti wo hu say itimi kum won krofo no bi esan say for ase no wanya duru wahu entuma mfa ade ankona na chese wafim nti won wotusu ise da bi sesade abayire na ba ye ni na mono na aba na ye be ma mede kakra atwam na bayire ni mu abo ansa na yedi nti sa na wo ye senhihye no nti se ye butu wadai samri ni mu na bayire foforo aba ye ni kosise egua no wo be ma egua na aduan emra wo be ma egua na aduan bayire no na bayire ni mu abo di kura nya ohwe ntse wonya hwe we nti nya bosomsom o sabi we nyansa a ye mpanyifo no wo hu kisosom no na wo pese ye nananom hwehwe ne bi wo bre na se no wa aka afa ho se yiye abosomsom enya bosomsom se na me chechiro mu fa yi pe enya bosomsom ye nti brother no wo be ma egua no aduan wode ahye aguan na aguan oda ho no didi bribia sebe nhihye bi a wo ye
no wode abua mensing no se semre na kuro no nso kakra bi nti wotumi bua wa ho no kyerɛ sɛ me yenye sɛ ebi ni sɛ wo bɛka kyerɛ sɛ fida won kwafum yo na wo kwafum a wo behu sɛbsɛb osaman ana sɛ wo behu obosom kɛse a owo kuro no mu ana biribi bɛyɛ wo da bi sɛ no setam no mpanyin ni yi da bi si hɔ na wode yɛ communal labor na wode sisi kuro no mu na sɛ da no bu ana wo frɛ sɛ wo kyerɛ sɛ wo nyansa nti wo do bɛfa ho akwafum na ya kan yi atɔ so nti wo nso usuro obi a wo nkɔ nti wo behu obi a wo kuro no mu ya wo da bi obi a de yɛ ne communal labor sɛ na akoya bank de katete no na e wo hɔ so wa hu na nka nti wo behu sɛ kroman ne nyinaa e wo krom nti wo kɔdɔ baabi no wode ayɛ toilet o wode ayɛ park o wode ayɛ market o na kroman ne nyinaa ɛna ɛkɔdɔ wa hu yes obi sɛ anodwofa yo anodwofa no waka jɛ sɛ wɔmpra anadwo wo pra wo bi hu papa saman ana wo mame ana sɛsɛ dabi sɛmene na light ni hɔ ebi wɔ ha pane kra odi sina ade so hu na efi atɔ na wo pra anodwofa no na wo sesa kɔtogu na sesa ade no wo ma na wo nkɔto mu yɛ nti wɔ sɛ wɔmpra anadwo wo pra wo bua no wɔ ɔdan na no ana pa wo sɛ wo bɛhu biribi ayɛ den wom sa nyina wo yɛ nenanom etrimo wo yɛ nenanom trima wo de yɛ nti sɛ hyehyɛ no ne ade no nyina wɔ hɔ a ɛgya bosonsom sɛ mmede no na ne bue maayɛ de kwan yɛ nenanom nso no no wo de kyeche wɔn man ɛnen nti Odwira no te sɛ na wo ka no saa na ɛtenen yɛdas nana yɛnwie yɛ afei na yɛreba amane ahorow a edu Odwira no so a wɔyɛ asunsunsuanso ɛne timamufo nankasa nso nneɛma a ɛsɛ wɔyɛ de boa na bra edu Odwira no nti maame ntwa me ho baako sisi a mbra na nana no nso ba yɛ nto so